Abrante bi a yahye no ede na atotai mu yacheche na botai ahye no ya a odunfo bi eboa ye efre police ni police fo ni bedu ye no oman bedu ntam nti no mbedu ye na abrante ni ti anye yi yahye na machese wewu kura atoya na nanom wonse edu aye ahye kura wie a ye mane so edompe na ye besesa akọ eze ni ti anye yi obi ama meje no na ni nyina enhwe mu ni ne se ansa na metwe nsem ni mu no o de yenhwe video na etwem wase ho edem wo ho no yenhwe na yenhwe kwan ye fa so a abrante no edi wu wotai ni mu Yo sani ehu no video yi mu abrante yi ya obi a one ne nana enete na so odin ti no ne maame na wofo apam no ya efi ho achese ono ankasa nye omo ampam ne kro no ankasa efi na wofo ne nchen akwa akotena ne nana ho achese ne na wofo aka bia no onye na dwen se obetie ye nti okokotena nana nche ja nana no mfo no de ya na ye kase nana fo se nkola ya na eme won waso omu ye yuta omu tie omu mani we ne mo mbenyi be ye mmere wafo de a aje se ene nkokrafo na atiatia no minim se ya na asan se den yo minim enti watu efi ne maame ne papa nchen a okokotena ne nana nchen na okotena ne nana nchen no ye try se ye de ni ko school aya abrante efo ebe ni din ene fo ebe no ye de ni ko school ni de no nya na adwen so obeko school bia ya school kra de forget it onti onko odeni odu school mu ha odane ho no so afa be mi nya se ne nan kra po de school dan ne kra wan fa na ne nan ensi hoda obe so ahye school atade e ko so onti school dan mu da anti no eno ena ne nana no so anhwe ya abrewa nti wanhwa aho anka ho asem da nanze obi a ne maame ne papa kro ntimi anka na asem de no abrewa de o si de nkoka na mantem ho no mu no obi animfo ebe se oye kronfo comfortechi amoa papa o wia nkrofo niema na aya na omudi omani ato ne nana abrewa nanim ya omoba na abrewa ye gina mu akasa pachewa na omudi omani ato nanim na we omagya ya brante no na yesi we na ne nyame ya na dom no nya adwuma wo krom ya akra a oba akra so obeye adwuma ene krom kra na se ho no mu nyina ene o se ye fo ebe fi ha no akwa akra ko ye adwuma de da Yesu ase se wasakra wo ko ye adwuma nkasa agiska na no mu nim so oba akra de no kra ye west kra se asem no kra eso oba ye no de ne ho bebo amrobring gang bi a chese enya asem ketwa na ene o mu wie na nkasa enya se wo be kwa kofa atade ni we keke oni nyina o mu ye kan na bank krom timi wie bi na entade niema na ndu ye den enti obebre na anim adwuma abrante no eye den eye a ye hwe ne record mu fita mo start am robbery adwuma ya wakunipa be ye 10 nipa ebe ye 10 ena waguaji omunkwa efi omunsem a tese eya asefem papa na we no omukọwie ade ena oniti ankoye yie na ye chi omu na other teams no edwane ye na fu abe na nkasa no mu ne ye hwehwe ne dada enti ye hwehwe no ye nsa sese nyame ankasa epiepia na tikwa ade ne abeka ni omunsa omuche no no se hwe na de agyan echenkuru ne de be ye okura de sanya waje nkrofo dunkwa efi omunsem no saa na ye nso ye de be ye wenne nti ye brim ni yiye ye mu brim ni papa enya asem ketwa omu wie no mo cheche ne ema eye
trailer ties ibi kakraka ibi ya cheche ne bam so na ye de ni hye mu ne ye fa ja to mu ene ne ja chichinga kra mfa ne ho ana se prekwa ye toto wo bush kra nka mfa ne ho ye bia toto abrantie na ni gani pa no daje mu no ohye na odunfo bi ekofre police force nka omumbra na nko mo meje abrantie nso niti anye yie aposifo no bedu ho no na wahye wu awie kra ye ne hwea enye yie enu nti na chese fuabe nyame adom community anamantem hofo no eja ne kwan ya anase memfa ne se fefefe because we di nkrofo ewudie papa pa enya asem keto nti emfa ne se ne onu eku nkrofo na ohu ni se ye no ma no ono nso yekunu ya ono mponi de ne yenku ni keke ya hye no fefefe ma ono nso wa roasty fine ode kwa koshia nyame ne judgment teni odu ho no ma nyame bisa ne se na wo fafo ebe ne ba ne sen na hu be ya tutuwi no ane se wa na bomode narrate ni story de ya tutu na ansa na ode ibedu ho no ene yo no anasem na ye besre Ghana fo anasa ma timufo se na ye chi armed robbers wo mu se ya posifo ne from mba bedunu na ye besiesie wie anasa mba bedunu na amroba ne krapo owo a wukuta ni mu nsa patre ma ye jano ma ne kɔ de nanso yesremu ara samuchi akronfo na bi kura na ono na nyame be fa no so aba be sakra oman yesremu ara mochi na mo de mmabo ne kakra mo ne kakra bi na hye na ne ekunkum ne de ye pa mocho ma mo nji omo nkwan fi omo nsem mo de mochi omo mfa mo nkoma aposifo na omune ni ndi wo mra so fefefe papa ma ye yesremu pa ekunkum amrobres ekunkum ne yesremu omo ya de ma ne ya de odi echi a obeye ne ensese wo ye nti yesremu se mo chi omo a mo de police fu ana police quarters ana police station bi ebe obia no mo nrahye mfa ne nkɔ hɔ no mu na embra ene omundi se ne ese ne efata midi ene akosua pokua ansa aka Queenfidi apa Messi share mo da se ne koso ana subscribe to your YouTube channel na follow your Twitter IG and Facebook na on so far wa dwenkyere ebra medamase that's an message.